2023 yɛtumi de draw no ɛtumi aba. Nti yɛbɛyɛ no a yɛwerɛwura mu kakra na aboa ma bibia akɔ yɛde ama Dini Abu Dhabi, Michael Sarboard wɔ fidie ma, Michael Akomia Gyamfi ɛwɔ fidie ma no. Afei Apostle ɛnso ano Ricardo Varas ɛte akyi a yɛboa no bibia akɔ yie kamakama so ɛtumi yɛde ama no mo 21st Clinic Zemenka Van Joseph bra na bra bɛwura mu ɛwɔ masoɛ na sciatica ho nkɔmmɔ. Ɔmo na ɛyɛ headquarters no ankasa ne nyinaa sɛ sciatica no ɛne sɛ woatena ase ama ato ase nti no ɛtwetwe wo awura mu osi osi akyi wɔ baabi na aka wo sisi kakra. Ɛyɛ za yɛ ana brɛ ansa na woanante so woanhwɛ ntu anamo a dabidabi no woba ba ba bɛbubu. Na bea baako a yɛbrɛ ne asɔ ano ɛde ama wo ama wogyina wo nan so na nneɛma akɔ yie paa ɛtumi yɛde ama no ɛ 21st Clinic. Nti wura mu ɛwɔ ma so yɛ ne ɛmmoa no ahyehyɛ ndeda din paa ɛtumi ɛmfa ma ɛsiane sɛ mu nkɔmmɔ no ɔmo a na ɛbɔ mmɔden ɛtumi asɔ ano. Yɛse yarewa ahodoɔ no a firi ti so ba bɛsi wo nan ase beebi a no yɛhwɛ bɔ mmɔden ɛtumi ɛsɔ ano a ɛboa ma ebibi akɔ yie paa ɛtumi ɛde ɛma. Na deɛ ɛma mu nkɔmɔ no yɛ denie yɛdze nnɛ diabetes du nya sɛ yɛ stroke no ɔmo ana bɛyɛ na yɛtumi asɔ ano. Nyɛ no nko, ɔkɔ ɔmo laboratory services ahodoɔ no a yɛrɛ ne adosodoso biribi ahaw no wɔ no yɛtumi asɔ ano. Na scan services no ɔmo yɛ no so Friday bi after work to fa hɔ na gye massage no. Yɛde machines no ɛbobɔbɔ ho a ɛtwetwetwetwe ho ama honam no asi so no ne ɔbaako bi yɛde nan esi so a ɛno nso bɔ mmɔden na aboa na wogyina wo nan so na nneɛma akɔ yie paa ɛtumi yɛde ama. Nti ɔmo more than 15 branches Ghana baabi a ɔmo ɛbu adwuma: Kumasi Ahwɛ Overseas Junction, ɔmo bɛn Afro Radio ɔbɔ ase Council Quarters Court Junction bɛnya ɔmo. Accra Dɔme Market no wonya ɔmo. Sunyane, Nkranza ɛna afei Techiman baabi a ɔmo ɛbɔ adwuma. Nti fɔm na ma no na kaa haw 0249 311 311, 0249 311 311, 0540 311 311, 0540 311 311. Na nhyehyɛ no ɛndeda yɛ mfama drinks no yɛ mmienu. Ɛno a na yɛbobɔbobɔ a na ama yɛ ahoɔden sonko na yɛaba bɛtena mu no yɛayɛ adwuma no sɛ ɔnso no si pɛ no. Nti nɛ wobɛnya ahoɔden sonko a mepatwɔ gye Mixer 5G. Mixer 5G wonyɛ bi na abobɔbɔ a ɛboa na wogyina wo nan so na nneɛma akɔ yie paa ɛtumi yɛde ama ha ama ɛne nnuaba ne yɛaka bom ne yɛde ayɛ ti kafe kafe sɛn bi anim nom a ɛsiesie nipadua no paa. Ɔmo a nso na ɛde miso fruit drinks aba na drink a mu ɛdɛ, drink mu a wotum zampa emu api wonya no abɔ a wotum sɛ woame koraa no a ɛboa ma biribi akɔ yie so no ɛtumi yɛde ama. Nti na yie no aba bɛdi ntoɔ no aba deɛ dodoɔ no ɛba ba bɛhyia mu no Mixer 5G miso fruit drinks woabɔ mmɔden wagye na aboa ma nneɛma da deɛ ama. Fa namba yi na nkɔmmɔdidie bi a ɛne mpanyinfoɔ ndie ɛsiane sɛ fe no aba ne yɛdie na dodoɔ no amboa na nso no nyɛ bi na fa yɛ adwuma na nhyehyɛ no nkɔ yie paa ɛntumi ɛmfa ɛmɔ ɛsiane sɛ no ana nkɔfoɔ ɛtɔ. Namba no yɛ 0246 270221, 0246 270221, 0558 106348, 0558 106348. Na nhyehyɛ no ɛnkɔ yie soro na ɛmfa ɛma Sompa sika promotion no egu so ɛkɔ so de bi amaka zeɛ trans ɛwɔ full time no so a yɛbɔ mmɔden no akyɛ nkɔfoɔ sika. Nti code no a mede ba bɛto dwa no fa to baabi na fa yɛ adwuma ne nyinaa nso yi so MTN MoMo deɛ a ɛyɛ simple. Wobɛda short code no *256*3#, *256*3#. Wobɛhu sɛ Sompa Kumase aba sɛ wopɛ no na wɔ mpata mu a na wafɛ no yɛwɔ Sompa Sunyane. Mo a mowɔ Bono mpata mu no mo nso mobɛfa Sunyane ɛne ɛwɔ Sompa Nkranza. Ɛnti mo a mo nso mowɔ East Bono no mo nso mobɛfa Nkranza na mabɔ mmɔde atumi de ayɛ adwuma. Ticket no twa baako bi a 5 Ghana cedi na wopɛ sɛ wodi a twa no dodoɔ no a na ɛno na ɛbɛboa na wadi na nneɛma adeda yie paa ɛtumi ɛde ama wo. Ntiɛ no ɛnhyehyɛeɛ foforɔ koraa ne no Sompa sika promotion aba nde aba bɛwura mu mu ɛdɛ wotumi twa dodoɔ bi a pɛ ne yisɛm sɛ ɛnelefoɔ agye ɛtumi ɛde atum na wonya nnumfie 18 a ɛmfa wo nhyɛ mi sane sɛ agorɔ no ɛmpanyimfoɔ agorɔ a ɔmɔbɔ ɔmɔde adi ne yie boa ma nneɛma adeda yie paa ɛtumi ɛde ɛma wa mu. Nkɔmmɔ no yɛde ɛwura mu ɛtumi ɛde ama na Doctor Dawood Herbal Hospital Limited sɛ menka ɛtumi ɛmfa nkyɛw sɛ bra na bra bɛwura mu ɔmo aso yɛ na ndu papa deɛ ɛyɛ ɔmo a na abɔ ɔmɔde ɛtumi ɛde abɛdwa ma so. Na se ne teɛ yɛwɔ Dawood Herbal Mixture. Ɛnɛ woyɛ obi a malaria fever no ɛdi wo akye ama na ama na sɛ wapɔ so na wapɔ so yɛ ɔyɛ a wayɛ mmerɛ w'anum ato wontumi ndidi a wonya Dawood Herbal Mixture no a ɛbɛboa na ɛyi saa haw no ɛtumi de fi hɔ. Na Dawood 360 capsules no, oh my goodness, na aduro wei no yɛ too much. Ne nyinaa nsɛ esi yareɛ no ɛwɛ no yi nye tumi de fi hɔ. Na asasaborɔ ɛwɔ so ne ahotutuo ne adeade a ɔbɔ mmɔden Wogye enya Dawood 360 capsules na ɛbrɛ no aboa na nneɛma deda yie paa, ɛtumi ɛde ama. Ɛno nso akyi no, ɛwɔ sɛ ɔbɔ mmɔden na woyi so ɛno no na wode Dawood ointment no ɛtumi aka baabi a ɛyɛ ɔya no, wapɔ so no, wapɔ so, wabɔ mmɔden de bi atwi ɛbɔ nzɛ ɛbɛboa na nhyehyɛ no adeda yie, tumi ɛde ama no so egyina wɔn so na ebi bia akɔ yie pɛ, tumi ɛde ama. Na nupa wei a abɛdwama so no, ne nsamrane no dodoɔ no ɛfrɛ ne sɛhwi eduro no. Sɛhwi eduro no, ɛnoa ne Dawood Herbal Hospital Limited ɔmo nupa a yɛtumi ɛde aba no. Maame a ɔmo akwadaa nofoɔ ɛntumi ɛnum bi. Ɛno nso akyi no, wonyɛ ndu mfie 13 ɛde kɔ anim a, wontumi ɛmbɔ bi. Ne wode w'ani akyi mu ɛwɔ herbal shops ahodoɔ no, pharmacy, over the counters na ahodoɔ kɔ a, ɔse Dr Dawood ne nupa no wopɛ bi. Wopɛ sɛ ɔfrɛ no ne doc di nkɔmmɔ ɛka wo haw a, 0241 244 012, 0241 244 012 na 0201 681 717, 0201 681 717. Yɛmboa na nneɛma deda yie paa, ɛtumi ɛmfa ma ahomakye. Ɛna mede ama touch down wode w'ani n'akyɛ mu ɛwɔ US mpata mu a, na wodwane na ahwɛ video no atom sampa na nneɛma deda yie paa. Ɔmo kokodua no already, yɛka kyerɛ sɛ players no dodoɔ no a yɛ apply sɛ na nka yɛde ɔmo kɔ akɔ akɔwuram no baako mmienu nti no ɛntumi amfa, nti no ɔmo de bɛyɛ sɛ 13 a ɛne Amidu bɛkɔ akɔka ɔmo na ɔmo yɛ 14. Na Saturday ɔmo ne DC United atumi yɛde abɔ ani na ɔmo kokodu amakyi no. Ɛna anɔpɛ yi so no, wowɛ pictures ɔmo de ba abɔnten a, ɛkyerɛ sɛ ampa team no akɔ akɔ akɔdu na ɔmo duyɛ no nso no, nneɛma deda no akɔ ama bibia ɛkɔ kamakama pɛ, ɛtumi yɛde ma ɔmo a ɔmo anigye no ewie pɛ a, nhyehyɛ deda yie so no, ɛtumi ɛde ɛma ɔmo. Nti ɛno no yɛ Medeama Sporting Club Limited na ɔmo ampa boys no ɛdi ɔmo adane bɔɔgɛ so, ɔmo kɔ na memenda ɔmo ate anim na nhyehyɛ no ada yie paa, ɛtumi nnɛ de ama ɛno fie na owura mo King Faisal boboko no ɔma so ɛyɛ a ma wo ze ne efiri mpanyinfoɔ kyerɛ sɛ court case a ɔmo de kɔ kɔkɔ dan court sɛ nka ɛbɛyɛ anka ɔmo hwɛ na nka yɛmfa injunction to the Ghana Premier League nim no. Yɛse nsɛm no, ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo ana de kɔɔyɛ, ɔmo atwe tumi ɛde asensan a ɛne efiri no nso nnora Ashgold deɛ no ba. Ɛne so no woro ani kyerɛ mu, King Faisal ɔmo nso ɔmo aso ɛyɛ a ɔmo deɛ no aba nyaba bɛwura mu a, ne nyinaa no yɛde mu nkɔmɔ no ewura mu no aboa ma ne ma da di mpare tumi ɛde ama. The Ghana Football Association aconfirm sɛ 2023 2024 MTN FA Cup no emu nkɔmɔ ne sɛdeɛ nhyehyɛ no esi ɛteɛ ne date a yɛde aba no se ne teɛ. Prelims no ɛbɛhyɛ ase October 27th na awura mu 30th 2023. Ɛdeɛ no na ahu sɛ ɛyɛ ana second division teams no ɔmo hyiahyia ɔmo baa ne first division foɔ no na aba aba bɛwura mu round of 64 hɔ no, na premier foɔ no etwi ɔmo ti ba. Ɛdi round of 64 no nso yɛ November 28 to 30th 2023, ɛna afei round of 32 no ɛyɛ January 5 to 8 2024. Round of 16 no ɛbɛ February 16th 19th 2024. Quarter final March 29th to April 1st 2024. Semi final no bɛyɛ May 10th to 13th 2024, na the grand finale no ewura mu June a yɛbɔ mmɔden ahwɛ sɛ 22nd ana 23rd June 2024 no yɛbɛtumi announce day na anaasɛ mpo no emu baako a ɛbɛbɔ mmɔden na ewura mu no aboa ma nneɛma da yie so, ɛtumi yɛde ama mo. Nti ɛno yɛ nkɔmɔ aba abɛto dwa. Ricardo no a ma yɛhwɛ game a ɛtumi ɛkɔɔ so wɔ Dawa standing match no na yɛndidididi ɛho nkɔmɔ akra na ɛnyɛ ade ketewa koraa. Sɛdeɛ nnɔpa no na meka no, Abdulaziz goal ɔhyɛeɛ na ɛnyɛ goal ketewa, nti bɔɔl no yɛabɔ no tententen, wa control ɛwɔ benkum afa mu asɛ tɛntɛn no ahɔ saa no, ɔmaa bɔɔl no so na ɛdam, nti ɔno hyɛ wei wie apɛ, ɛna Abdulmanaf Umar ɛkyɛ sɛ ɔmu nya abotrɛ abotrɛ me nso meba abɛhyɛ bi a ano ɛden, na ɔno nso no ɛsan bɔ ɔmɔden, ɔno nso no goal na ɔhyɛeɛ no tɛntɛn no asa na ɔno nso pagya na ɛdam, nti ɛne wei no ɛsɛ yie papa, ɛboa ma nneɛma akɔ yi. After the game no, nkɔmmɔdidi ahodoɔ no akɔ so, na deɛ ɛdi kan yɛbisa Maske sɛ ne ne team no yɛahwɛ ahu sɛ nneɛma deda no akwan ma Manaf Umar ɛyɛ adwuma, na last season no player of the season no na ɛyɛ Walid Nema Fuseni, adwuma ɔbɔɛ no na ano ɛden. This time round game no onya bi mbɔ na deɛ na ɔbɛka de afa nkɔmmɔ ɔde gyae. Yɛnya ball no na strikers no keep possession. I think he come and notice so and it's working for us. We are very happy he's scoring and we only have to encourage him to keep scoring. We have to just play football. Tactically, we have to be disciplined. I mean, before you get to any point you are win. So when you're tactically disciplined, you are going nowhere. Because of that, I'm a system ya ya embracing no, and also can be because if you are Defensively, no, Sadat is ahead of most of them defensively. But then the offensive one, no, Manaf, I use no team. But hey, we have a lot of matches. There are matches Neymar will be starting, and we don't have a problem with that at all. And he doesn't have a problem. But I've been talking to him. Very soon he will also be starting the games. We have a long season, and it's just the beginning. Ɛtia no yɛ kɔma ne coach ɛbɔ mmɔden ɛde to dwa kyɛ zampa yɛ ɔma kyesi no bi wɔ a Walid Neema Fuseni ɛbɔ mmɔden na watumi ahyɛ aseɛ de ama Nsuatrɛm. Ɔne no already adidi didi nkɔmɔ a ɔgye di sɛ bibia ɛbɛda din na aboa ma ne ma da din ɛde ama no. Abdul Manaf Umar ɛso ɛbɔ mmɔden di nkɔmɔ akra ɔno ne form a wafa ɛne Nsuatrɛm ntimi ho sei na ɔbɔ mmɔden ɛde to dwa. We have to continue working hard, and I think we are getting there. So I think we have to lead or urge my teammates and the technical team so that I think we should bring unity and we should work hard and then achieve by the end of the season. Yeah. It's only hard working. I keep on pushing myself. Yeah. Ɛtia no yɛ kɔma ne Abdul Manaf Umar, former Hearts of Oak, Real Tamale United a na ɛwɔ mu Nsuatrɛm abɔ mmɔden de ato dwa yɛsɛ ɛwɔ so ɔmo nyinaa ka ɔmo bom na ɔmo yɛ adwumaden. Ɛno na ɛbɛboa ma nneɛma akɔ yie paa ɛtumi ɛde ama wɔn. After ɛno na ɔsan kyerɛ mu so ɔno no deɛ ama ne form na pagya this season no na kyerɛ joint top scorer ne wura mu a three goals wahyɛ. Evans Adomako Regu ɛnso abɔ mmɔden a three goals, ɛna Steven Amankona ɛnso nya three goals a ne nyinaa boa ma biribi akɔ yie paa ɛtumi ɛde ɛma ɔmo. Ɔde mu nkɔmɔ no ɛwura mu a ho ntotoeɛ no yɛde wuram na nneɛma da di mpɛ ɛtumi ɛde ama na mɛsa aba na maba abɛwuram na league no madi nkɔmɔ akra na mo Abe Herbal Clinic. Maame Abe zemenka ɛmfa ɛnkyerɛw sɛ nɛ sɛ nneɛma nhyɛ ra ndeda deɛ ɛtumi ɛmfa ma abra na so yɛ na abiduro nkuto ɔbɛn no wabɔ mmɔden na watumi ɛde asa ayare na nneɛma akɔ yie pɛ ama boys no mu ntie wade ne da fam sɛ ekegya wade ne so ama baby girls ni twa mpoa ɔpɛ sɛ ɛyɛ bola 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 bola. Mɛpakyɛw owura mu maame abɛ aso ɔbɛhwɛ na waboa na nneɛma akɔ yie pɛ ama sɛ ɛyɛ mmarima yɛnyini yɛn prostate ne yɛ kɛse wɔnhwɛ ntu anamo a dabidabi no yɛde adeɛ bi kɔ akɔ akɔto bɛrima mu a ɛmmoa ma nhyehyɛ ndeda deɛ ntumi ɛfa ma na so yɛ no ɔbɔ mmɔdeɛ hwɛ ɛtumi ɛsɔ ano ma odwina ana so low sperm count deɛ yɛmfa mfa na so yɛ no. Afei nam yɛayɛ nyinaa ɔhwɛ ɛtumi ɛde fi hɔ. Hepatitis ɔbɛyɛ na wabɔ mmɔde ɛtumi asɔ ano yɛ ɔbaa na mfi hɔ no ɔna yɛ bisi basa nti Kwadwo ba ɔba bɛ test na ɔkɔ na yɛ waba na waba bɛsɔ hwɛ na ɔkɔ na Kwame aba na ɔno so aba bɛhwɛ na ɔkɔ ɔde azɔ ɔnam asase yi so no boys no ɔmo hwɛ obi saa yɛ ana ɛha adwen kakra ne nyinaa no ɛne sɛ beebi hyɛ da nkɔ yie nti kɔ maame no bɛboa beebi bɛkyekye ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛyɛ akɔnɔ na asomdwe na bɛfie kamakama pɛ ɛtumi ɛda ama ɛsiane sɛ abaayewa a wasi so a ho fɛfɛɛfɛ deɛ yɛhwɛ ɔbɛbi saa no bɛbrɛ kakra ɛdi ɛwɔ so hwɛ na woyɛ ntutuo ni na ebi bia ɛkɔ yie dɛm abosome nso bu nsa na ɛka odwe bacterial infection na afei so koraa no fibroid edu nya ne nyinaa ɔbɛyɛ no etumi asɔ ano. Na ade baako a ɛma maame ne da nso no etwa yɛ ɛyare bi a ɛnim gu aseɛ paa wodu nipa mu no afei na ɛba aba bɛyi ne ho ɛti ma ne nyansa rɛmo maame no aso yɛ no ɔhwɛ na ɔnso ano na boa na gyina wɔn aso na nhyehyɛ no nkɔ yie so no ɛntumi ɛmfa ma sickle cell nsɛnsɛm deɛ yɛmfa mfa na so yɛ ne nyinaa nsɛ ne deɛ kra simple a ɔte ne tɛ boa nneɛma wogyina wɔn aso a biribi bi akɔ yie paa ɛtumi ɛde ma. Nti ɛno yɛ ndwupa a adwuma pa a maame no bɔ mmɔden ɛtumi ayɛ. Sickle cell test no yɛ scan test no ɛwura mɛdɛm a tano so Apatrapa new site no wobɛn Apatrapa junction, 0243 345392, 0243 345392 na 0506 460208, 0506 460208 na mboa na nneɛma deda yie paa ɛntumi ɛmfa ɛma nti no na daroma na yɛabɔ mmɔden awura mu dididi nkɔmmɔ anora ɛnso na ade w'ani nyɛ kyerɛ mu a yɛbɔ mmɔden ɛtumi ɛpa mmaa league no wɔ ntoma ne nyinaa Malta Guinness Women Premier League no 2023-2024 na anora yɛnya Grace Banwa ɔde w'ani kyerɛ mu a Zakis Ladies ɔmo goalkeeper no na ɔdididi nkɔmmɔ akra na the season and the review no ɔde ɛfam na nkɔmmɔ sei na ɔde gyae. Last season no ɛnyɛ sɛ woda pool mu na bɔɔl bi hyɛ wo a sometimes woda no ho koraa hwɛ coaches, supporters ne ɛyɛ a sɛ aw adana. But from this season a yɛbɛhyɛ ase wei deɛ mɛgyere me ho na maboa team no so na season wei deɛ yɛde bɛbere paa. Ɛte ɛno yɛ kɔmɔ akra ne Grace Banwa abɔ mmɔden ɛtumi ɛde ato dwa ne nyina boa ma nneɛma kɔ yie paa. Ɛtumi ɛde ma Zakes ladies. Ɔse last season no woda po nim no yɛ hyɛ wa yɛ ano dwene. Ɔse ah, goal wei atom paa, nti sɛn na mesi afa na this season no ɔbɛyɛ ne waboa na wonim sɛ kurodua ma deɛ ɔmo ɛne Ampem Daako a na yɛ ɔmo ka bom adwuma na ɔmo yɛ no ano ɛden papa. Na mu nkɔmɔ no ɛna ne Jennifer Owusu a ɛnso gyina mɛde ma Ampem Daako. Ɔno nso no ɔmo season no ɛne ɔmo captain Mavis kɔ, ɔno na ɛbɛ captain ɔmo. Afei odidi nkɔmɔ sɛ na ɔbɔ ɔmo de ɛde sɛm no ɛtumi ɛto dwa. Bɛstart league no deɛ, nneɛma ma yɛ by yɛde determination yɛ qualify na yɛakɔbɔ final. Ɛne ma yɛ ti ɔno megyina me team anan sɛ ɔgye league no Nigeria so deɛ no, me so the same thing na me so mebɛgyina me captain no na me so. Ɛnti ɛno yɛ kɔma ne Jennifer Akujo abɔ mmɔden ɛtumi de ato dwa no nyina ɛboa ama ne ma da yie paa, ɛtumi ɛde ɛma yɛ. Na yɛhwɛ na yɛnwura mu kakra. Krɔbea Kumase Asante Kɔtɔkɔ kyena ɛbɛbɔ Aduana Boboko no na ɔmo abɔ mmɔden a ɔmo rates no ɔmo de aba. Wohwɛ sɛdeɛ nneɛma si ti a, ɔbɛda *711#, *711# na wabɔ mmɔden atɔ ticket no. Popular stand 10 Ghana, center line 20 Ghana, VIP wings 30 Ghana, VIP main ɛyɛ 50 Ghana. Nti ɔkyena 6 p.m. no, live commentary, Captains on the Bridge ɛbɛtena ase na yɛabɔ mmɔden na yɛwuram na nneɛma deda di pa. Nti ɛbi sɛ 15 man no yɛsi number 15, aha, Luther Ken, yɛsi number 15, 15 man ɛbɛtena na yɛabɔ mmɔden na yɛdidididi kɔmɔ ala live commentary na awura mu from Kumasi. Number 15 awura mu Kumasi Baba Sports Stadium, ɛtumi ɛde abrɛ na nneɛma ɛnso ɛtumi adeda dadin paa. Na yɛwura mu yɛn nso ɛwɔ Boboko a yɛfrɛ mo Bɛkyim United, ɔma so yɛ Bismarck Kobe Mensa na yɛbisa sɛ na rumour rumour akɔbi ne ka na sɛ Romeo Romeo rumour rumour na ɛbobɔ ɛde ba sɛ coach apam no, saa nsɛm no hefa ne fi? Onyampa, them, I'm still at post. The truth is that there was an issue, but the issue have been resolved now. So I'm still at post. The same thing, the club did not come out. They have also parted ways with me officially from the club. So it's just something like a rumor. But as I said, there was an issue. On the normal for started the work at them, but I think that thing has been resolved. Nti ɛno yɛ kyerɛ mu a ɔde bɛyɛ ɛno ne yɛbisa sɛ na issue nankasa a ɔka issue no, issue no ɛyɛ deɛ issue pɛ kɔkɔ ifa afa saa asɛnsɛm wɔ yɛde baeɛ. Seriously, or internal issue. But now in there was because of that issue I'm talking about. In, I think there Thursday, I think Tuesday afternoon, I did not train with the club. The only normal that's I mind the I have partied with the club and all that. But as I said, the truth is there was an issue, but that issue has been resolved and we are moving on now. Tia no yɛ deɛ ɔde to dwa na Bɛkyɛm deɛ adeɛ anim sɛ adwuma a ɔmo bɔ no ano ɛden paa. Season bi ahyɛ ase, ɔyɛ ɔmo adwuma no ɔmo yɛ na ayɛ ana nneɛma da na afi no ɛdeɛn na asi ama mo performance no aba fam saa? Biribi ankɔ so. Ɛno ano sɛ I will say that we have had a very bad start of the season, which for me is part of the game sometimes when you have so much hope to start the league and it so. But the truth is that it's also good that it happened this way. I am not happy. The players are not happy. Our supporters are not happy. But the truth is that when we are given the time, we can change things around. It's better it has started early. We have more time, or we have time to correct those wrong things that we are doing and Emma results in. I have changed some few things. I if you say a problem my as a team. So I believe that in moving forward, if a little time, we can change things around. Nti ɛno yɛ kɔma ne wabɔ mmɔden ɛtumi de ato yɛ boa ma nneɛma da din paa. Black Stars ɔmo training no second session bɔ mmɔden ɛtumi ɛkɔ so no a nɛ ɔmɛsa abɔ mmɔden na ɔmo ɛtumi ato aso na ano a ne ɛhu sɛ saa Partey ba camp no wasan ɛde Simon Murphy no asena ɔmo physio no di akyi aba abɛwura mu US a ɔsɛ ɔrecover free groin injury ba aba abɛwura mu team na so yɛ ne nkyɛn di Ricardo ha. Nti Partey no na abɔn sɛ Simon Murphy so wɔ nkyɛn hɔ baabi a ɔmonitor from afar ahwɛ sɛ onua ma mɛfa pere bi a na ɔbɛta akɔ so asen akɔbɔ adwuma na aboa ma nneɛma deda din paa ɛtumi ɛde ama Arsenal bɔbɔ koro. Ti saa pɛpɛ ɛna mu nkɔmɔ no esi ɛteɛ na akɔmi agye bobo ɛnya aba aba bɛdu ɔyɛ nnora meka kyerɛw sɛ Abono Ahafo Regional Football Association no mpanyinfoɔ bɛkɔ atena ase akɔdididi nkɔmɔ na election no ho nkɔmɔ no. Ɛnɛ yi no ɔmo aconfirm sɛ ɔmo ne mpanyinfoɔ no nyinaa ka sɛ ɔmo agye atum sɛ 31st October ɛwɔ barracks hɔ, military barracks wɔ Sunyane hɔ na ɔmo bɛkɔ akɔto aba no. Nti ɛnɛ ɔmo koko hyia no deɛ ɛbɔbɔ ɛde ba no 31st. October na kyerɛ sɛ bosome yi a yɛwɔ mu no ne da etwa toɔ ɛna wɔn kɔ na yɛakɔ akɔto aba yi RFA chair ɛwɔ Bono mpata mu no aboa ma nneɛma da din paa. Nti ɛm sɛ akɔ akɔwura mu soldiers no, ɔmo asoɛɛ no, boys no kɔ a na matu ɔmo fo sɛ hɔ deɛ yɛn kɔ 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 yɛ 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 yi bia, because last time a mekɔ koko wura mu ɔne sɛdeɛ na nneɛma si kɔɔyɛ no, Miki, saa da no me ma ma mehu sɛ wiase no ɛnna hɔ kwa o. Wonim deɛ esi yɛ na ɛyɛ inter schools competition, SHS, ɛna Berekum Senior High School ne Dɔmaa Senior High nso ɔmo hyia ti sɛ local wei no, because ɔmo bɛn so kakra. Ɛna wahwɛ so a Bono no, Bono ne Ahafo no deɛ ma tension ba nso ɔmo nkuro no, menyɛ sure sɛ Ghana ayɛ nkuro bi a ɛbɛnbɛn sɛ ɔmo deɛ no yɛ. Last time ɛkɔɔ tɔ wɔ hɔ no, wɔn nso ofie a na waduru a, ofie a na waduru a, ti de biara no sɛ Dɔmasfoɔ ne Bearsfoɔ no bɔ ɛde na ɔmo bɔ na ɔmo kɔkɔ to ɛboɔ de bɔɔ Bears goalkeeper no kɔ akyi. Keeper akɔ ayɛ sɛ no Emmanuel da so wɔ Germany, ɛna obu hwee, ɛna ɔmo pɔn bɔɔl no, ɛna ɔmo de game no kɔɔ back so. Ti yɛ bɔ na issue ade kye asɛ edi bɛ some days, ɛna referee ne gye penalty ɛde ma Berekum Senior High School. Don't know sɛ saa referee ne yɛ sogyani na akoa bi fi akyire referee na sum tɛn. Ɔmo a ɔmo wɔ akyire nyinaa no dodoɔ no yɛ soldiers fɔ bɔ ɔmo nhyɛ uniform. Bigi de na akoa no ɛmɛ sɛ ɔkɔ ase ɔka ale sɛ na maame wɔ fie deɛ na bɛbɛ pɛ wa. Bigi bisi de no, ei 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 ei, bisi onu no ho wonyɛ school ni o, wobɛ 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 wobɛhwɛ bi wakɔbɔ referee so. Nti ɔdeɛ bi sɛ 31st no kɔnfo kɔ ɔmo comport ɔmo bi kɔ ɔmo ɔne deɛ anything bi ɔmpɛ sɛ ɔmo comport ɔmo ne adeade. Ana yɛgu atwene mu so yɛhwɛ Ricardo Mame AFCON no draw no pot no ne ɛhwɛ na Miki mu ndidi di ho nkɔmɔ akra na awie so dwuma na ɔmo kɔkɔ yɛmfa report no. Pot one yɛwɔ Cote d'Ivoire, Morocco, Senegal, Tunisia, Algeria, Egypt. Pot two yɛwɔ Nigeria, Cameroon, Mali, ɛna afei ɔman a yɛfrɛ ɔmo I think sɛ wei no ɛyɛ Burkina Faso, Ghana ɛna DR Congo. Ɛna pot three no so no, South Africa. Ah, deɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo kyerɛ no, ɔsɛ ɔde bi sɛ ayi fina aba ne yɛdie. Kudus de, Kudus de ɛsɛ wonam kwan mu na wo sɛ asase wei so no sɛ baby girls ne ne nkwadaa ne gye wotum a na wohu sɛ adwuma no abɔ no so. Ɛsɛ wohyia baby girl biara bi sɛ asɛ Ghana yɛ darling boy no hwan a ɔse Kudus tini yɛ du. Dede Ayew ne Jordan. Hwan? Ɔmo bɔ Dede Ayew ne Jordan. Ɔmo a baby girls no. Oh, Black Stars team nim. Ɛnɛ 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 ma o producers no baako nti si abɔnten na ɔn record baby girls. Meba, yɛbɛbɔ bɔ bi a baby girl, baby girls bebree wɔ anim. Yɛbɛbɔ bɔ bi a yɛbɛbɔ bɔ bi a edin a ɛtrend ɛyɛ Dede Ayew. Yɛbɔ bɔ ni wie a, Dede Ayew. Yɛbɔ wie a, the second person a ne trend, Baba Rahman. Oh, nice. Meba, meba. Oh, meba. Akomea. Before the game, after the game. Edi mienu na mebobɔ kyerɛw no, meba. Na third one abɛyɛ Jordan. Partey. So wɔn mu onim o, yɛbɔ Partey din. Nti Kudus bɛtɔ so bɛyɛ num. Hey, Azaibodu, Kudus de. Ɔyɛ tie. There is a difference in ɔyɛ yɛ best player ana ɔyɛ the face of the team anaasɛ ɔno ne din na trend paa. Adi mi ba o. Sisi a Black Stars wa na yɛ face. Ɔsɛ hwan na yɛ face of the team? Ɛyɛ captain of a side. Captain ɔlɔ AFCON kura yà yà nko bi o de ba sa. Yɛnyɛ nduru hɔ. Yɛ du ye. Ɔ debi, yɛnyɛ nduru saa bere. Ɛy Azaibodu. Dede Ayew assistant na obi eni hɔ a wɔyi na efiri Black Stars nim. Ah, deɛ meka no nya ntɛm ase o. O ba te wa seɛ. Hwɛ, Dede Ayew assistant, obi eni hɔ a wɔyi na efiri Black Stars nim. O so. Yep. And from now till time a yɛbɛba akɔbɔ tournament no, a lot can happen in football. Ricardo, fa wei ne to so ma me. O de ɔfa wei ne to so ma me. Ɔde pot ne to so a. Ɔfa to so la hwɛ. Good. O de hwɛ ade. A lot can happen. Ivory Coast hwan na ɛwɔ Ale? Sebastien Haller. Na Haller this season bɔɔl sɛn wa ba ma dɔ. Morocco Island. O de mi ba, o mi ba. Hakimi Asha. O de mi ba. Senegal. Oh, Sadio Mane. O de anka nya abotire ma mi. Haller no. This season Dortmund bɔɔl sɛn wa ba ma ɔmo. Ma mo bɔ papa biara. Ah. Ɛna Tunisia yɛ wan? Ah, Nsakini. Ivory Coast. Onim Professor. Meba, meba, meba. Boy yɛ wɔ PSV, Sangare. Ivory Coast have a host of maybe ɔna kyɛ sɛ ɔyɛ popular, ebi a ɔno na ɛyɛ, but me as a stand o de this year wabɔ sɛn. Ɔsɛ explanation baako, you go dey explain. Haller ɔmbɔ 300 minutes mpo for Dortmund. So wɔn deɛ meka no. Ashraf Ɛna Hakimi. ɔsɛ ha no poster boys nko ara. Abu me ba. Ashraf Hakimi ɔyɛ dɛ yi. Ɔnyɛ poster boy ma Morocco. Hwan a? Ashraf Hakimi. Hakim Ziyech so yɛ dɛn? Ah, Mike. Ah, Hakim Ziyech. Ah, ɔyɛ dɛn? Na Morocco deɛ Na Hakim Ziyech na gyae national team a the whole nation. Ɛne yɛ yɛ nyina so Mike na de asɛm na akeka na na wie. Oh. Hakim Ziyech bɛ gya Ashraf Hakimi. Asɛm na akeka na na wie. Hakim Ziyech ogyae national team. Asai Boadu, mebɛ ma wo adwuma bi meba. Ivory Coast so ana nka ade ne bɛba. Wopɛ saa? Ayi Morocco. Hakim Ziyech. Senegal. Senegal. Maybe Sadio Mane mɛfa ne saa. Tunisia. Tunisia. Ɛsɛ Nsakni. Tunisia wɔn yi Nsakni. Nsakni. Ah. Na ɛyi ɛyi wɛ Wabi Kazri wɛn. Wɔn sɛ deɛ meka no mo nya Ɔno nte ɔsɛ ase o. Kazri deɛ afi national Kazri team. deɛ Ɛde wa sɛ retire. national Ɔmɔ team. national ɔmɔ national Ɔbɔ national team. team bɛyi. Wogya national Wɔgya team. ɔmɔ ɔmɔ bi. Okay, yɛbɛfa ne saa. Algeria. Ah. Algeria sɛ. Algeria. Oh, Algeria they say Riyad Mahrez. He's been their best player. Egypt, Egypt. Eh, Mohamed Salah. Nigeria. Nigeria Victor Osimhen. Hey. Cameroon. Osimhen abɛfa no wɔ Nigeria. Na hwan? Na ana abɛfa. Na hwan na ɛyɛ the best? Why na- Hwan na onim bɔɔl bɔɔl Ah, san so din wɔ obi wɔ Nigeria team Nigeria so ka ade ne Osimhen. bɛba ana. There's nobody in the Nigeria team more popular, better, and then ɔwɔ ɛyɛ wɛyi attraction say Ricardo Victor ma wei ne Osimhen. nna so na Ɔfa nto so, ɔfa nto chairman so. hyehyɛ ade ne Na- kɔ anim. La ayi Cameroon. Onana. Cameroon di Onana. Cameroon player bɛ na ɛtrend si Onana. Etu di Onana na bɛba. Exactly. Ɛnyɛ wɔn ase performance yi ni ni. Meba- Ɛyɛ performance na ahwɛ ana. Sɛ Ɔsi ewuru baabi a ne nam. BT o. Mese, meka deda yi, mese trend. One trend. o. Okay, trend. Exactly. Ah. No, Onana trend same way. Ɛti Ona- Abubakar. na- Ma- Na Abubakar was the last time to saw bɔ ne Ɛna din. Mali so ɛ. Mali. Ɛnyɛ yi na so Bissouma. Ah, okay. Is Bissouma na da so no. Burkina so ɛ. Burkina Faso deɛ ɔmo players na esisi ɔmo esisi ɔmo ɛyi tiri wɔ ase. Tapsoba But Dango Ouattara. Atika o de Dango Dango Ouattara. Dango What Ouattara. about Tapsoba? Edmond Tapsoba. Naturally for defenders, ɔmo nya saa attraction. Ɔ ɛne saa yi ni deɛ mɛ n'o yɛ adwene. Defender. Saa yi wɔ bi kɔ owe wo no ɔmo ɔmo daa no dodoɔ no akora yɛ He's a key attackers ni Tie- ade. Deɛ ɔka ne de akɔmɛ no korɛ. Naturally for defenders, ɔmo ni attra ɔde ɔkan mu din a kan defenders dodo ɔmo wɔ. Defenders Ouattara bi. bɛyɛ asɛm na okay. Dango Bournemouth. Ah, Mike. Dango Ouattara. Ɛna Ghana so ɛ. Andre Ayew. Na DR Congo. DR Congo mede bɛma yi ɛnyɛ Bakambu na ɛda so no. Ah, Cedric Bakambu. Yeah, Bakambu na ɛda so. Ɔne Mbemba pa hwan pa na kɛ. Salah. Ɔsɛ- Ah, ɔne Ɔne Chancellor Mbemba, wan Mbemba. na kɛ- Again defender. Nti wo nfa ne mba. Baba bi so si ɛfa goalkeeper o. Ɔsɛ- Baba bi si ɛfa goalkeeper. Onana is trending. Ɔda ɔda And team bɛn? Mbemba is Man also United. trending. Mbemba bɔ Olympic Marseille. Ɛkyɛn hwan? Ɔtrend kyɛn hwan? Congo player bɛn na trending kyɛn Mbemba Ɛwɔ he? this season. Bakambu, won follow Bakambu wɔn. Wɔ wɔ. O deɛ dabi Won dabi follow Asai Boadu. Debi tie. Cedric Bakambu. Ɔyɛ dɛ yi. Won follow no. Okay, while abɛyi for South Africa. Oh, Percy Tau striker or na Obusa Suko ya foforɔ ana Lau Foster. Okay, Cape Verde. But Lau Foster ne Wey dey bɔ. forget Meba Cape meba Verde, meba. Lau Foster ne bɔ. But on trending sin Percy Tau. Ɔman ni mu no Percy Tau na trending paa. Ah, na Guinea wan na da o yi. Naby Keita. Hwɛ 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 deɛ ɔmo ayɛ yɛ wɔ hɔ. Ɛyi Musa ɛyi striker yɛ ɔbɛbɔ Fulham yɛ ɔmo ɛyi ɛɛ ɛ Naby Keita na da so. Na Naby Keita. Nti sɛ Sa ɔdɔ ɔdɔ yɛ okay. Ɔsɛ Ɔdɔ yɛ sɔ yɛ. menyɛ okay. Ɛyi Guinea na Guinea si yɛ kɔ fa yi. Serhou Guirassy. Ah, Guirassy yɛ top scorer wɔ Bundesliga. Serhou Guirassy. Ah, Guirassy. Na Guinea player bɛn na this year wa trend sen Guirassy. Oh, okay. Ne din wɔ soro wɔ Germany hɔ sen Harry Kane mo. Ɛsɛ deda ayu la. No, deɛ meka no mo nya ntee ma se. Oh, nti wasɛm no. We Deɛ ɔka move- de se na wate ase. We move with the vibe. Ah, se na wate ase. So we move with the Saa vibe. sɛ Ghana kora boka nipa Hwɛ. bɔ akɔ trend nim sese kora yɛ deda ayu. Nipa wɔ trend nim kora yɛ Jordan because this is ɔna ɛbɔ. Deɛ meka. Ɔne Kudus la. So Jordan if there is no Kudus, Jordan then ni ni nua Andre Ayew hwan na ɛwɔ din. Ah, deɛ na mo kaka sa. Trend ni afro wo yɛ. Ɛwi ɛwi wa. Equatorial Guinea deɛ yɛmfa ma ɔmo captain ɔno a na wadi team n'anim saa wei so yɛmfa ma ɛyi Fɛntu onua no Zambia. Ah, The boy na na ɔbɔ Leicester no. ayi. Ɔno a na da so no. Passing Daka. Yeah, Daka na da so no. Fɛntu Zambia onua player no. bi ɛnu wɔn mo kyɛ pass it. Ah, Fentu ni nua. Na ɔhwɛ n'anim. Fɛntu tae do bibi ɔpere yi. Asai Boadu. Na ɛyi Guinea Bissau ɔmo ɛyi ɔmo wei ɔwɔ din bi four letter name bi ɔno yɛ ɔmo main ɛyi striker ɔno nso na da so no. Nti ah, Angola wɔn de ma wan. Akwara ɔbɛ. Na Mbala wɛn. Ɔfɔ afei de mo nsa adeɛ na meka no Nzola Mbala. Ah, what about guy na na ɔbɔ Valentia no? Ayi dɛbɛ kɔkɔ fair fair colored. Yeah, ayi. Ɔno koraa deɛ, Angola team no korɔ nhyɛ dɛ nyini ba Mbala Nzola wɔ hɔ. Nti sɛ mohwɛ adeɛ no din a, tie, sɛ mohwɛ adeɛ no din a, hwɛ Angola player ɔmo fa, wonim no? Wohu no koraa da? Masa toy toy deɛ ɔdwere hwan? Fa fa o na yi ɔmfa adeɛ no nto so kɛseɛ, mesrɛ no ɔmfa nto so kɛseɛ ma me na owia no wasan so aba na Gambia wei mente anaa hwan? Na Tanzania mbowa na Gambia deɛ no gye tum. It makes sense. Gambia deɛ no gye tum. Ah, na me mente mente deɛ sɛ ɔno a mente deɛ sɛ ɔno deɛ owu ayi. Nti afei deɛ deɛ meka no mate aseɛ. Trend ne deɛ mente deɛ sɛ ɔde sɛ mente deɛ ɔno baabi afɔ. Nti ade no ɔma yɛ bi yie. I think sɛ 70% deɛ yɛ okay. 30% deɛ yɛ okay. Sɛ maka Ghana deɛ, maka ɛyi deɛ, ɛyi Ivory Coast deɛ, maka Cameroon deɛ, maka ɛyi Mali deɛ deɛ yɛ certify yɛ. Ghana mewɔ issue wɔ ho. Then ɛyɛ Guinea so mewɔ issue wɔ ho. Bɛ so bɛyɛ 20%, 30% deɛ mehyɛ da ne ɔmo nyɛ adwene. Angola I have issues. But ɛyɛ ɛnyɛ ɛnyɛ hwee, yɛnhwɛ deɛ ɛbɛsi aba. Ɛdu sɛ Cameroon ka ɔfa Onana. Onana! Ɔda so. Na oh wode Onana koraa to so woamfa Cameroon flag no anto so obiara bɛhu no ɛne ɛyɛ nokorɛ. Na wonim deɛ Man U no ayɛ ama Onana? One, as it stands menyɛ sɛ Africa goalkeeper bi wɔ a yɛatɔ no ɛboɔ te sɛ Onana deɛ no. Ɔda a prime team not just in the UK but in Europe and then across the world. Every week biara Onana trend wɔ Twitter sɛ yɛbɔ club football a, every week. Yɛde midweek ka ho Champions League a, Onana still trends. Fa ne face bɛto so kɛkɛ. Mɛnka nkyerɛ, yi flag ne country no firi so, obiara bɛhu sɛ ɛyɛ Mate, momma Onana. yɛnni nkɔmmɔ akra mfa mfa afɔn ho ahwɛ yɛahwɛ other issue no. Yɛnim sɛ Onana draw no bɛba but it seems sɛ pɛɛ wohwɛ pot no sɛdeɛ ɛsi teɛ a, ɛyɛ likely sɛ yɛbɛ face challenges bi like tough teams Teams no paa. anaa? Ah, Ghana. So a Wohwɛ, eh, wode potential monhwɛ monhwɛ Ghana group deɛ no of ma death me. for Ghana. Yes. Woka form a, form sɛ yɛbɛhyia either of Senegal or Morocco wɔ pot one, na pot three yɛhyia Guinea and then South Africa anaa Zambia, then in pot four yɛabɛhyia ɛyɛ maybe Angola or Mozambique or Namibia, eh, Gambia. Yeah. That that would be a potential group of death for Ghana, but Nigeria for now yɛ lucky paa sɛ ɔmo nhyia yɛ. Ka mɛsan ahyɛ ɔmo. Yeah. Ghana Nigeria deɛ there is always a way a yɛfa de bɔ saa bɔɔl no nti wɔn ayɛ lucky sɛ wɔn nhyiaeɛ but wohwɛ adan. Akɔbea no wɔ biribi ka. Nigeria Ghana me bɔbɔ head to head ne nkyerɛ o. Sumpa Sports. No matter form a Nigeria wom ɔbɛhyia Ghana bi a ɛyɛ different ball game altogether. Yate. Akɔmea wo wɔ gyidie sɛ Nigeria. Na Nigeria team a wɔ ɛyɛ kɔsoro kɔbɔ o. They have a very good. Ah, Biggie, kɔsoro kɔbɔ ne yɛ dɛ. A deadly attack. Johnny Bravo, onim Johnny Bravo. Abatwoma bi la la. Mɔmɔ ndalo Johnny Bravo picture no mɔmfa nto so na hwɛ. Wayɛ dɛ. Ɔmo attack na sɛ ne soro. Ala wia wo yɛ saa. Mese Nigeria team no, Nigeria team no ɛyɛ kɔsoro kɔbɔ. Na ɛsɛ ɛsoro na ehu. Ɔmo attack no. Ɔsi dalo di Johnny Bravo. Eti mo mo nim Johnny Bravo. Ɔba hello mama. Debi ama na bo no. Macho man na debi ama bo no. Ɔba hello mama. I love you. Na pa ote pa na ayɛ sɛ yabɔ na so. Yabɔ ne bi asa na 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 bɔ dwene kɔ. Ebi ni Nigeria. Ebi ni Nigeria. Nigeria team no. Oyi attack ni free mu a. There is no department in their team ɔmo yɛ better than us. Na Nigeria yɛ timi hyɛ ɔmo. Na ano ɛni ɔmo bɔ qualify sɛ timi hyɛ. We got a positive result. Wei no, you don't need to beat your opponent. You need to get a positive result. Ana wei home and away ni mu. De tournament in tournament tournament oh bɔ tournament ah you don't need to win all your matches before you win the tournament. That is one thing we forget. Yɛ de strategy na ɛbɔ tournament. 2010 yɛ kɔɔ final. January ni akyiri o. How many matches yɛ win yɛ? Yɛ lose yɛ first game to Ivory Coast. Yɛ win match baako pɛ na yɛde qualify. Then yɛ firi hɔ no deɛ bio. Now in tournament bio no if you get a positive result ɛyɛ good platform a ɛ build momentum for future games. What if January ni akyire. Akɔbɛn what if Ghana Biggie Ɛyɛ Ghana yɛnya ebi te sɛ Senegal na yɛaba bɛnya South Africa ne yɛnya bi te sɛ Angola. Saa group no so. Ghana Senegal ɛyɛ very difficult game. Two West African countries saa no. Nigeria foɔ deɛ nti a meka no yɛ yɛsua how to play Nigeria but not necessarily Senegal because Senegal bɔɔl no asesa and Nigeria team no yɛ more of individuals. Ɔmo rely on ɔmo attacking talent. Nti ɛndɛ Victor Boniface bɛyɛ dɛn? Olayinka koraa deɛ ɔno deɛ ɔnyɛ bi mbɔ memfa no nka ho. Paul Onuachu ɔnyɛ bi mbɔ. Eh, Victor Boniface na aba, Victor Osimhen na aba. Ɔmo na Moses Simon. So they look. Taiwo Awoniyi. Yeah, nti ɔmo hwɛ ɔmo players no talent na ɔmo wɔ no, not the team. So Nigeria as a team ɔnyɛ fearful. But individually they are fearful players. O de du ɛbɛ kan si So ade ɔho oni Nigeria ni nti match. Senegal deɛ no Ah. ɔmo na ɔmo yɛ defending champions and ɔmo maintain the core of ɔmo setup no. So playing against them no ɛyɛ den because Sumpa ɔmo kita Sports. ɛyɛ a continuation of ɔmo plan. Same coach, core of players no bɛyɛ 90% they are still there. To ɔmo nim ɔmo ho. And unfortunately for us, yɛnya a new coach afei na ɔno ɔyɛ building a team. By the time we get to AFCON tournament proper no, na Chris Hughton ne nya nhyehyɛ ne team ne nwie yɛ ama yɛhu sɛ yɛnya team a yɛde Senegalfoɔ no bɛfee so. Sɛ yɛbɛyɛ biribi a yɛni ɛden. But na sɛ no ɔmo ani ɛden sen yɛ, yɛne ɔmo hyia a, they beat us in terms of aggression. They beat us in terms of ball play. They beat us in terms of pace. Nti Senegalfoɔ no ɔmo boro yɛ so. What of I hope you get it. Cote d'Ivoire so yɛ? Ivory Coast and also yɛ individualistic saa, but they have a good so team, ɛnyɛ hu. decent team, full of talent. Frank Yannick Kessie, Ivory Coast deɛ nkwame bɔ kraman bɔ Frank Kessie. Sisi ɔkɔ Saudi Arabia league ni mu a, ɔka top scorers no. Yeah, Frank Abo. Kessie. Saa pot one no, pot one no, eh, ɔmo bie ni wɔn ma Ghana bɛ tuma so. Ah, akɔmia. Sumpa Tunisia mu Sports. ɔgye Egypt, ayi Senegal, Morocco, Cote d'Ivoire. I'm being very honest. Baako Pot one. bia nu agara bi tuma Ɔmo so. bie ni wɔn ma Ghana bɛ tuma so. Ee akɔmia yɛ sure. I'm being honest. Pot one foɔ no. Ɛmiɛ nsosɔ yɛn ho so ɛmɛ yɛn ni nye yɛn ho. Pot one foɔ no, ɔmo mu bie ni wɔn ma Ghana bɛ tuma hyɛ no. Ee. Simple saa. Pot three. Gɔfɛ yɛ ɔmo da so ɔmo anim ɔbɔ mɔbɔ yi. Pot three, eh, pot three. Ba South Africa, Mauritania, somewhere somewhere Equatorial Guinea. Ɔmo mmiɛnsa na bɛyi ɔmo sɛ Ghana bɛtumi ahyɛ ɔmo. Nti Zambia mo ne Ghana ntumi nhyɛ Zambia, Ghana ntumi Guinea nhyɛ ne Cape Cape Verde, Ghana ntumi Ghana ntumi nhyɛ Ghana ɔmo. ntumi nhyɛ ɔmo. O akɔmia de. Let's be realistic. Yɛ team na nyɛ te sɛ deɛ owu ne sɛ team ne yɛ saa no. Then you go to pot four hɔ no. Ɔsɔ ɔmo de bɛ tuma ahyɛ bia. Pot four, Guinea Bissau, okay. Mozambique, okay. Namibia, okay. Angola, it still stands. Yɛahyɛ ɔmo n'ano de ya. It still stands. Namibia bɛ hyɛ Ghana. Sumpa Namibia. Sports. Okay, Mike, so make a point. Abu pot one Namibia. deɛ yɛn to yɛ adwene pot one deɛ yɛn ntumi nhyɛ obiara nti yɛn wɔn deɛ wonya obi a ne apere sɛ bi a draw first game no Ghana so yɛsa yɛ slow starters wɔ tournament mu eti pot one deɛ Yɛntumi nhyɛ team bia o. na Ghana sa yɛ slow starters koraa sa wɔ tournament mu pot one yɛn ntumi ekohyɛ ɔmo mu bi first. So mma yɛn ho ho so let's manage expectations ɛne ɛkɔ na se yɛtumi tra hallelujah. Dabi dabi me de asɛm na aka no. Me mi ntimi. Pot one no ne me nya adwene. Sumpa Dabi. Sports. Pot one no Because ɔde ewiase apostle no te ase biribiara yɛ pot one possible. Ivory Coast. Ekoyi apostle ee ekoyi apostle adanseɛ. Bɛɛ papa tiri ba bi ɔmo asɛm wɔ mu. Ekoyi na adanseɛ. mi dɛ mi baabi a mi ti pot one yɛtumi hyɛ obiara Yɛbɛtumi ahyɛ wɔn nyinaa. yɛtumi yɛtumi. Yɛbɛtumi ahyɛ wɔn nyinaa. But you see, be the dynamic. Ɛni sɛ wo hyɛ ɔmo nyinaa to qualify. Ɛyɛ strategy. Strategy Mickey. Strategy. strategy na de ma Comoros yie firi bolo. Ɛyɛ strategy. Now. Portugal de how many points na ɛbɛgye? Oh, Comoros kura one point kura yɛ Sɛ wei yɛ pere kura yɛ qualify kura ne yɛ bɛ. ayi third place best team. Comoros kura ntumi nhyɛ no na wɔ ni abere Ah, Ɛsɛ ɔmo ah dabi last ɛnyɛ na ne yɛ ne yɛ yɛ pɛ wei a ade na nfa no. o. Yeah. Ah, nti apostle third nti no sɛ ebia best kura ebia yɛ tumi ebia akɔfa. Morocco ahyɛ 1-0. Na yɛmfa ne sɛ maame South Africa draw ɔho ne ebia yɛnya Meba o. ayi Mozambique. Namibia. Meba o. And there's one thing about tournaments a ebi a yɛadwene nya nkɔ so. Sumpa Sports. Ɔmo a yɛ ani da ɔmo so so ɔmo abɛ perform no mostly bɛyɛ 40% ɔmo ba they come to disappoint. For every major tournament biara yehu surprise teams and teams ɔmo bɛ spring surprises. Saa nso na yehu upset giant killing. Ɛyɛ sɛ kɛseɛ bi a yɛkum ne to hɔ. The last edition no ne yɛ ka ho bi. Nketewa na ɔmo kum yɛ to ɔno Comoros. So in the giant killing spree Ghana in terms of yɛ pedigree not because ne yɛ wɔ the best team. Ɔmo yi yɛ firi mu saa. So tournament Super biara wɔ Sports. kwan a ɛfa so ɛturo ɛyɛ anaasɛ ɛdisplay the destinies of teams or the fate of teams ɛwɔ competition nim. Tina, I want us to be very careful and then on the evidence of what happened in the last tournament ɛna ɛka Ghana koraa ɛni sɛ yɛkɔ yɛbɛfiri mu but ɛyɛ different tournament and then a different scenario, different Saa na teams baabi a ɛka no yɛkɔ a na yɛaba fie. And yɛnni any kind of wei biara sɛ yɛkɔ Saa akɔyɛ na baabi a ɛka no. kokoasa anaa wei. And are we in a better position now than in the last edition? Yes. The last tournament ne ɛkɔɛ, where was Kudus? Wamba bi. Good. Yɛnya tournament a there were withdrawals. Team nankasa, coach nankasa ne preparation ɔmo kɔɛ. The coach was suffering from ailment. No, ɔyare. Ɔyare, yeah, na ɔyare. That tournament preparation ni biribiara no was a sham. Ɛyɛ nokorɛ paa. On the evidence of that, it means that sisi ɛyɛ kɔ no, yɛsua adeɛ firim ne January akɔrɛ. ni Super paa. Sports. So you work on preparation. Two, team building. Make sure your stars are available. Now when you show be as omra, all that we pray for, and say your players you need almost no. Ɔmo nkɔ pra. Exactly. Ɛno ano no Mickey. Abu. Last tournament nso kuro bebree wɔ hɔ a ɔmo nyɛ part of the squad yɛgye ɔmo Abu, kwan. Abu. Akɔmea. Hwɛ Morocco nya Ose, Portugal meba, Portugal meba, brɛ. meba, Yɛ ɔmo de yɛ bɔ meba. ɛbrɛ ɔmo brɛ yɛ Nti no. o, Meba, ose the World yɛwɔ- Cup ɛyɛ different Different from from the AFCON AFCON. no. Ɛna mi yɛ na mi kyerɛ sɛ yɛ no. Abena Mickey Portugalfoɔ ebetumi ahyɛ biara o. Ɛyɛ possible. Abu say Portugal yɛwɔ for the yɛwɔ bit most much of the biara. play yɛwɔ most of the players ni bi wɔ hɔnom a ɛɛ more or less Last AFCON last no. AFCON no Ɔmo nyɛ part so of squad approximately yɛde new set of players na ɛsɛ yɛ dɛ Ɛba a ɔmo nim bɔɔl no bɔ paa. ɔmo yɛde new set of Na de players na asɔ ɛyɛ soso dɛ ɔmo nim Ɔmo abɔ bɔɔl for no bɔ close to a paa. year. Ah, ɔmo abɔ for ɔmo abɔ for close. close to a year waa fa Morocco team ni si hɔ ɛɛ Ayɛ dɛn. ɔmo a ɔmo bɔɔ last year AFCON no ɛne ɔmo a ɔmo bɔɔ ɔmo ho no wode toto Ghana telepathy no hwan deɛ na ɛwɔ soro. Morocco deɛ no wɔ so ba ha yɛ Africa Meba, ɛyɛ Ivory Coast. Africa Africa bɛyɛ na ɛwɔ Abu me say I'm telling you let's not deceive ourselves. Akɔmea yɛn deceive yɛ ɔba ti. Bɔɔl bɛn na wabɔ wɔ kurom ase a ɛyɛ Miki Miki wotu fie kura na wo Dabi bra asa na apostle abɛhyɛ. ba na ɔka countries a wɔn ɔmo bɛyɛ ade wɔ AFCON na ɔtumi ka sɛ Egypt sɛ ɔmo de mmaa ba tournament ɛyɛ Morocco wɔn tournament yɛ kora ɛyɛ Abu Morocco Africa tournament Abu Abu. Morocco di akɔmea enye wu saa Wúlò deɛ ɛmi asɛm a ɔka Ivory Coast sɛ asɛm a ɔka na ɛmi dɛ. Miki Ivory Coast sɛ fans na ɔmo de bɛ tɔ ɔmo akyi enye wu. Abu asɛm na ɔka na ɛmi dɛ mmerɛ bi a etwa mu no ne yɛ tena ase ka sɛ ɛyɛ ka World Cup a ɛyɛ West African nations ne pɛ ne timi kɔ ɔmo timi kɔ ebibi na North African club nations no kɔ adi ɔmo kɔ ɔmo ntimi nkɔ ɛhwee mmerɛ bi a etwa mu saa nna ne yɛ keka ho Ɔn sɛ wɔkɔ ne fie baabu hwɛ wei na ɔkɔ ne fie who break the one the breaking record no for semi final bɛ ɔkɔ ne fie ɔkɔ ɔkɔ wɔn ne hyɛ fie fie bɛyi Mashallah ɔkɔ fie mashallah bɛyi ɛnyɛ fie na ɔkɔ efie bɛyi Qatar na Qatar ni Morocco yɛ Dima bɛyi Maghreb. na ɔmo win ne kora ɔmo win ne match yɛ ade na na ɔmo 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 win ne airlines na ɛba no Wow. Ɔmo nso ɔmo na ɛyɛ sɛ Excuse me, Arabian, Adema. first Arabian country. saa na na ɔmo ka excuse me ɔmo Adema bɔ Africa grade Abu ma let's town not deceive ourselves. akɔmɛ yɛ Ɛmi sɛ dada yɛn ho we have quality also Ghana has it so individually eh yɛwɔ individual players bi a within the ɔmo clubs no they are performing well but when you bring them even as a team in Ghana here cohesion no way where is the cohesion games bɛn ni ɛhwɛ Black Stars this year are we watching a different Black At Stars least squad na yɛwɔ sisi ano ɔmo abɔ bɛyɛ one year yɛwɔ bebree ɔmo ani ɔmo wɔ form AFCON no last edition Wɛ, ɔmo anko wɛ, bi nso sɔ- sɔ yɛkɔ saa AFCON ne last year where was Alidu Seidu Dabi. na Tai Klante mu wɔ yi No, no. Osman Bukari no yɛ nsusɔsɔ part saa of ni the abɛ fie ɛntoa nsɛm ɛnyɛ no ɔka ho bi na ɔmo nyinaa nka ho so ɔmo abotrɛ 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 Ɔmo nfa ɔmo abotrɛ nyɛ hwee koraa. Ah, Inaki Williams mu nyinaa. na ɔmo nyinaa nka ho so wonya na tournament Inaki ɔba Black Stars Na wɔn boy na ɔmo afɛn James Wow. Opoku no. Ah, ayi ayi Jerome Opoku no. Ɔyɛ convertible. Ah, akwa so nim ade baako ɔno ɛma no yɛ unique no wobɔ kɔ no ɔbɛba bɛpem ahyɛ sisi Exactly. a Ɛna meka sɛ ɔyɛ convertible. Ah, Ɔyɛ centre back ana ɔyɛ lateral. yes So otumi bɔ left back. Ana ɔyɛ progressive minded. yes ɔyɛ dɛ Progressive minded. Ɔkae me Baba Rahman sii so first no onye mprepra yɛ. Ɔgye bɔ obi a na opia kɔ anim saa na wei ne teɛ. na Black Stars Around the bɛn last yɛ time ne I wɔ got- And one position a yɛ team nim ayɛ sɛ sintɔ kakra wɔ hɔ yɛ ayɛ sɛ question marks ɛyɛ central defence. yes Amate ɛbɔ ma Besiktas but ɛnhyɛ da nkɔ yie saa Jiku Fenerbahce on and off nansi anoma fa Nicolas Opoku de naba nti yɛ central defence hɔ no adwuma wɔ hɔ oh yɛ wɔ ɔba na ayere ho a ɔbɛbɔ wobɛbɔ and there was a reason nti ɔma to nsa de afɛ because wɔn sɛ Salisu so epra kyɛ yeah so we need Defensive reinforcement. Me werɛ fi sɛ Mohammed Salisu. Wapira kyɛ. Ɛnduru ɔ ɛnkyɛ ɔbɛba abɛbɔ. Yɛ Nyankopɔn yɛ Ah adom. bɛba Deɛ yɛ ɛhwɛ bɛba anim AFCON no ano. yɛ ni abɛ So paa. nti Opoku ne ba bɛhyɛ mu a then ɔhu sɛ ɔ improve team no kakra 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 kakra. I hope you get it. Yeah. Midfield hɔ deɛ Salis ne Partey akyerɛ sɛ yɛbɛtumi de ani ato wɔn so for the time being but yɛde bi ka ho ne ehu sɛdeɛ yɛbɛsi ayɛ. In attack we have a very good Kofi Kyei attack bɛtumi unit. arecover for wei? Dabi ɛden. Nyɛ sure. Ɛden. Ɛden sɛ ɔrecover na ɔbɛbɔ koraa ɔbɛyɛ fully fit enough. Ɛna ɔkae mmerɛ bi a Kɔtɔkɔ bɛkɔ Africa Uncle George Amoako ne nkɔmmɔ no ɔdiiɛ no ɔse yɛpɛ mmarima ɛde ɔma ɛna ma wɔn kɔfa abege no Yeah. ti ɛso akɔfa Opoku Opoku yɛ bɛrima Exactly. Ricardo kɔ ama mi Opoku video na hu na ɔyɛ ɔsɛ ɔyɛ bɛrima towering Yeah. ɛyɛ defender Ah, ɔyɛ bɛrima. progressive minded very young ana January ɔno ni akyire o. n'adwene na yɛde bɔ bɔɔl no ɛda nso so wotie sɛ ɔkasa ne the way ɔsi yɛ ne nneɛma no ɛyɛ very positive Opoku so ni. bɛrima paa ne Bɛrima gyina paa hɔ no. bɛrima mu a so clearly yɛnya mu na abotire na yɛ ma hyew. wọ́n sɛ meka kyerɛ sɛ ɔ remind me of Baba Rahman Yeah, hwɛ the way ɔsi sɛ gyina ɔsi ne teɛ no. nanteɛ ne ne biribiara so nti ɛyɛ abotire Ah, Abu yɛhwɛ So, different blaster bi a me mo ka ho tie asɛm o ana. tie o we Ah, are Bobby not Abol raising yɛ nyinaa yɛhwɛ expectations bi o. sɛ Dabi o yɛhwɛ we different are raising blaster bi ana. expectations sɛ ɛkɔgye tournament Dabi. Dabi, but we are nobody saying has said sɛ sɛ tournament, we are be not realistic. so bad sɛ de ɔsi si ka no ɛkɔhyia teams wɔ nti yɛkɔ dwane nkɔhyɛ dɛm yɛmfa ntoma nkata yɛn o Only bi ni nyinaa ne sɛ lɔɔke nyinaa de ɛhyɛ me paa ɔbɛtena no wayi sisi a saa pɔtɔ afɔ yɛtumi hyɛ obiara Wotumi. Ghana Port one fo. Ghana ntumi nhyɛ any of the teams in pot one. Mɛsa aka biem. Sɛ ɔ meka kyerɛ wo sɛ Nigeriafoɔ no ɔmayɛ lucky sɛ ɔmo nhyia yɛ. Ah, mama ɔs Ɛdeɛ no to mu. akɔmɛ akora sɛ ɔne me wɔ bɛɛ tumi da hɔ dada o Ah ɛhome. na ɛbrakyɛ na yɛde asɛm aka bi na Sɛ ɔwerɛ mewɛ fi na apɔso deɛ Mɛka ka wo after apɔso here. ka mɛkɔ mɛkɔ Mɛka wo after nti here. mepɛ sɛ ɔde wei so bi ka ho sɛ pɔtɔ afɔ no Pot one fo na Ah. sɛ yɛkɔhyia biara ne yɛtumi hyɛ no a sɛ January January wɔ anim Super yia. Sports. Pot one Ivory Coast, Morocco, Senegal, Tunisia, Algeria, Egypt. Sɛ Ghana tumi hyɛ ɔmo mu biara na ɔmo tumi hyɛ na mɛkyɛ o 200 cedis. Ah, ok abɛka baako no mate meda Ne ase mɛkyɛ o 200 cedis. Because Amate. wohwɛ mu a Pot one fo no sɛ Ghana tumi hyɛ o sɛ Ghana tumi hyɛ mu baako na Ghana koraa. qualify for the group ɛ. Ghana qualifies is no news. But pot one fo no Why meka hama susu why ye is go yi. Migi ɛyɛ moma me report na mokɔɔ wei no sɛ na na ɛsi teɛ So Nyankopɔn ayɛ adom it was a very successful event. Nkɔmɔ a yɛdi yɛ coach hene ɛyɛ sports club. Ɛndɛ ɔmo ba ha mi yɛdidi nkɔmɔ. Ne nyinaa ne sɛ ɔmo wɔ botaeɛ bi sɛ ɔmo ani so ɔmo boa nkɔdaa. Nkwadaa a ɔmo boa ɔmo no adesua mu ana bɔɔl bɔ mu. Na ɔmo pɛ nkwadaa a ɔmo mfie no bɛyɛ sɛ mfa ne sɛ mfie enum nsia de ba no sɛnea ɛbɛyɛ ɔmo bɛtumi anya ɔmo ntɛm na ayɛ catch them young na wakyerɛ no kwan mfa so bible ne kora ka ɔsɛ train up a child in the way he should grow when he's old he will never depart from it Super bɔɔl Sports. kyerɛ no ɔmo mu wɔ gyidie sɛ wofa abɔfra kuma na wokyerɛ ne ntɛm a na ɛma ɛka ne tirim nti ɔnyini ne nyinaa no na ɔde bi ka ho a ɛma ne bɛn mɔ bɔɔl no so ɔtumi bɔ ne yie nti ɔmo yɛ ɔmo dwuma wɔ UK na ɛnam sɛ ɔmo wɔ Ghana ho dɔ na coach hene n'ankasa no ɛyɛ the late Ek Afrane ɔno ara ne ba Emmanuel Afrane Junior ana ɔno nso anya tirimupɔ ne sɛ ɔma adeɛ ne nka UK hɔ nko a ɔma yɛ wɔ UK ma asɔ dodoɔ no ani Manchester United ne Man City aka abom ɔmo deɛ ɔmo ho abɔ ɔmo but ɔma ne nka hɔ nti ɔno firi Ghana ɔwɔ extend adeɛ no de aba Ghana ɛna City foɔ ne United foɔ deɛ ɔmo stamp ɛsi so sɛ ɛnna ɔmo mmra ɔmo two coaches ɛka ɔmo ho Man United coach baako Man City coach baako na Ghana ha so talent a ɛwɔ ha no ɔmo mbɛhwɛ na ɔmo mboa ɔmo na ɔmo nko ntumi ndi dwuma no nti ɔmo ba ha a, sɛnea nkwadaa no susua no nti ɔmo kɔ school Super Sports. ɛna ɔmo ne the Ghana Education Service na aka abɔ mu a ɔmo yɛ saa exercise wei ɔmo yɛ bi wɔ Nkran ɛndɛ ɔmo ba Kumase Kumase deɛ no nkwadaa 105 wow ana GES Adaroma ɔmo tumi provide yɛ a nkwadaa no ɛba bɛyɛ saa ɛyɛ exercise no ɔmo deɛ ɔmo fa several training drills mu nti bɔɔl no obi wɔ hɔ ɔbɔ a wɔn sɛ wei deɛ bɔɔl na ɛyɛ yɛbɛtumi improve no nti ɔmo yɛ ɔmo ankasa ɔmo selection a number no ɛwɔ soro paa mbaa ka ho o wow yeah ɔmo select mmaa ne mmarima nyinaa ah it was very very good there was a young boy 6 years ɔmo sɛ ɔmo fa no Bellingham ɔstart yɛ a na ɔmo fa no wei ɔyɛ 3 year old na ɔgyina hɔ ɔbɔ bɔɔl no yep nti ɔmo ma nkɔdaa no yɛ deɛ ɔmo bɛyɛ wie no ɛna deɛ aka a ɔmo de bɛtoa so na ɔmo de toa so sɛ nkɔdaa no ba no ɔmo ne ɔmo coaches na ba ntaade yɛ hyehyɛ ɔmo nyinaa. Ɔyɛ from Manchester United ne Man City a ɔmo kyekyɛ ma nkɔdaa no boot ɛka ho a coach hene ɔmo a ɔmo yɛ patrons ɔmo wɔ UK no nso donate a ɔmo kyekyɛ bi ma nkɔdaa no. There was one particular kid ɔbaeɛ a ɔnni boot nti obi boot na ɔgye yɛ na ɔde bɔɔe. God being so good he was selected yɛama no boot foforɔ. Na deɛ ɔgye ne boot no bɔɔɛ no sɛ? Dabi. Ayɛ sɛ olua de ne boot aba abɛyɛ afa. Dabi. But waboa. Daakye bi ɔbɛkae. Ɔbɛkae no. Wɔn sɛ there is this famous story about Ronaldo ne n'adamfo bi. Good. Nti ebi ɔno nso story no betumi ayɛ saa. Wɔn kyekyɛ maa nkɔdaa no kama. Wɔn wie na wɔn kasa kyerɛ nkɔdaa no. And then there were coaches so a na wɔn yɛ attached to nkɔdaa no. Wɔn sɛ wɔn firifiri schools ne mantam mantam. Nti wɔn coaches no so, Man U academy coaches ne Man City academy coaches no, wɔn nyaa time ne wɔn faa training drills wei. Yɛdidi nkɔmɔ. Kɔma bi sɛ wɔn se ɔyɛ ne yɛ yi no yɛn nkɔdaa no talent ne wɔ hɔ deɛ, but there are certain habits ɛyɛ sɛ wɔn sɛ akomia sɛ ɔkae saa nkɔmɔ no sɛ about wɔn positioning, decision making on the ball, sɛ a typical UK kid a wadi 7 years ɔbɛ spend 0.5 seconds on the ball a, aha no yɛne akɔdaa no will spend 5 seconds or more on the ball. Nti ɛyɛ nneɛma baako mmienu bi a wɔn ne coaches de di nkɔmɔ sɛ wɔn try to improve how nkɔdaa no quickly ɔmo ti take decision, but decision yɛ right. So it was about mentality shift ne adeɛ. And then ɔmo kyekyɛ boot ne mu a, ɔmo they also notice one thing sɛ o boot na yɛ dada na atete a, sɛ yɛ ma new boot na still na okita old one no, ɔmo sɛ ɛnyɛ good habit. So yɛ ma new boot na show that you have moved on, so you can do away with the old one and then you keep the new one. So ɔmo ne nkwadaa ne kasa, they were very excited. Oh, yeah, ɔmo mu ɔmo nnuane yɛ deɛ ɔmo bɛyɛ kama. It was a wonderful initiative and I think sɛ ɔmo awie na ɔmo kɔ Kɔnɔngo, ɛno nso ɔmo bɛyɛ 50 nkwadaa 50 na ɔmo bɛhwɛ ɔmo na ɔmo ayɛ na ɔmo ayi ɔmo nyinaa bom. The grand plan is sɛ ɔmo ɔmo bɛnya ɔmo wɔ Ghana no through the GES pilot project na ɔmo yɛ, nti ɔmo bɛyɛ camping bi de ama ɔmo. And then the bigger goal, ɛnyɛ this year, ɛnyɛ next year, but ebi in the next medium term, long term, bɛyɛ 5 years, 10 years no, ɛne sɛ so ɔmo yɛ wei ne nyinaa wie a, nkwadaa ɔmo bɛnya wɔ Ghana, ɔmo bɛbɔ no on invitation of coach hene so sports club no, ɔmo bɛba UK na ɔmo abɛ join some of these teams no, ɔmo summer camps ahodoɔ ɔmo yɛ, ɛnna ɛyi videos ni bi. So that is a grand plan and there were some parents who were so excited, ebi frɛ sɛ ɔmo de nkwadaa no hyɛ ebi nsa na ɔmo de ɔmo baeɛ na wafrɛ meba no yafa na ana na ɛkɔ sii sɛn. So almost everybody there na obi ekita phone, otwa picture, ɔde send WhatsApp. Yep, and attendance was, it was massive. It was very, very massive. Nti I think that they've done a very, very good job. Wobisa akora bi ne nickname a na ɔbɔ foreign player din, those days a na ebi atwam no, wobisa akora wɔ sɛ meyɛ Steven Oduro. Pacho kane no pɛ sɛ nka ɔmo mbɔ kwan ni. Ɛnɛ sɛ na kyerɛ sɛ yɛ football no de sɛ deɛ mi sɛ there is no icon and the nkula no kora mpo doesn't even know the kind of players we have in our team. Sompa Sports. Deɛ ɔka no deɛ ɛma ɛyɛ yi ni sɛ wɔn yɛ nkwadaa a wɔn bɔ bɔɔl, yɛwɔ football teams wɔ ha. What is the relationship between teams ne ne nkwadaa wei? And Coach Hini making reference to that. It had to take obi a ɔno firi UK ana abɛyɛ biribi sɛ ɛdi ama nkwadaa no. Kɔtɔkɔ wɔ ha, but barely have they organized a football clinic for nkwadaa. It was when ɔmo ba bɛte ɔmo academy no ɛna ɔmo bie saa. Ɛna ɔmo bɛyɛ justify. It was for their own interest. Yɛntie ne yie o, for their own interest. But wei mu no, ɔmo ayɛ ɛde ama nkɔdaa no and ebi wɔ experience wei a wonya no, ɛyɛ for a lifetime o. Ɛbɛka ne tiri mu saa. Ɛyɛ nkurɔfoɔ bi firi UK baayɛ ana ɔmo bɛyɛ ɛsɛ de maayɛ. Obi wɔ hɔ koraa wei so hyɛ ne nkuran sɛ yɛ select me, ei, ɛnkyɛ mɛkɔ aburokyi. Ɛyɛ motivation enough for the kid to play his heart out. Now when the kids don't know the local players now, it is because gap kɛseɛ wɔ between the clubs and then the kids. Ade na esi kɔdɔkɔ kwan sɛ ɔne eyi wei ɔmo ne GS na etimi up, wobɛtumi ne school bi atimi up ebi akɔdɔkɔ no wahoɔden no mu na di bɛ na atae. Wahoɔden no nduru. Owu bɛ ti wa crazy FM yɛn ba power. Chastela. Bisi FM Chastela, Bisi FM Baneɛ Kofoɔ Ismailado. Abedi bɛyɛ common paa, Abedi. Yeah, Abedi. Ismailado. Abedi o generation kura bi na wa akora bi Abedi oni deɛ bɔ no bi yɛ fɛ na Abedi. Abedi deɛ no na ebi mo te praeɛ saa time na rasta aba paa na ɔmo de praeɛ no, ɔmo de hyɛ ɔmo ti no mu sɛ ya na ɔmo alock no sɛnea ɛbɛyɛ a abedi tirinwi bi na na ɛtetɛ ne a na ɛno so ayɛ bi. Deɛ ayi Palacio yɛ bi bɛ bɔ Argentina. Exactly, Rodrigo Palacio saa na na ɛyɛ. Abɛdi. Na ebi nso de wei bɔ wɔn nsa. Hanky. Ɔyɛ ne nsa sei. Ah, ah, 6 year old. Ɔyɛ ne nsa nyina. Ah, ɔno ne ɔno ne first akwadaa a ɔdi kan a wɔn select no. Eyi ato ayɛ mɛ n'aso kyena ebehyia. Why? Kyena ebehyia. Ba draw ne deɛ ma Ghana ni bia nso. Team bi ɔbɛba bi ɛbɛhyɛ no. Ah. Ti yɛkɔ na deɛ aka bi ato aso deɛ ama. Yɛn bɔ ɔkyena yɛbɛhyia.